Bedafo mame ema wakwaba na me sanso eni je wotata emfa wombra emergency Ghana TV eso na next story aba be pim wa ha de chese medwen ho a menti ase se mema binom ekohia ma omuhia oba no na so mo ne keka na bibia sie ni a no mo oba ne kwotena na wo be ma no meja ma no asi honum se enya de omno mbetena bim na na menti o mase na next story bi na wa be pim ase a chese nsema epiepie mu de chese ebura adwene ntiase so na abusuan ye nsemre ye be kone ahakotie ni eba afutu ewom no ye de atu ye hofo na afeni aka chi bia no me de aba be kan ho ye nkone nkonkohwe video no mra maame akwaba eno ya eja o hote sai Nyankopon nadum eye de Nyankopon yase ye fra o sai mawura ye fra me Veronica danso a maame Vero ufri he na bae me free be kwai ehwe na mabetena kumase afrancho mronko na metie afrancho bronko pacha ho no abetena sa maame Vero awie yi asem ede waba manim ha no entu nsimfini hyase kiremimu nam ne metie fo no mabedwafo gina ante ase yi de na de waba edamase ebede Nyankopon so ase ami se mama me kwanya e wa fidie so se me meka masem ane se me free me krom na me ba kuma se me bedi pa me ba ya enam ne so ma me ba kwa no ni me nchen no di pa enti achire no ana ofre me ono ana frɛ me no se mama pa na me di na amoa me te me pese me besu adwuma te me kura me bu na bem na me se afia wanyina o se mama manyine kura mesuya nam se ne sa na tie dia bra enti no wakra no bai to bai am ne ya toto ne se me bua no e ma okoto afidie te me frɛ ni nua baako e frɛ ne Vic ani ko ja no krom no okoto ne fidie enti e bai no na me dwene ho ana me se da bi me so me nibi enti me ma won kwa chirichiri se kosua adwuma no mpese mpe elia ha ya na ma osua adwuma na ukoba won fa kai oba jade media no na wadibi akurati ase na mesasere obi foforo na onimo obi no koja na mde no kotro adwum na nkakran akraja okona obi dia wasi mama mi obi oni bia na mama ni bi na nkakran aka wohyem enti kasa no nyamo be sabusumi nsia de nakora na wadi no ho enti efiri ho kon ewa adwuma ni mu enti efiri wo kɔ na fe me bai wa ne ho basa enti dako ana me se afia na wo nkɔ adwuma na nsɛm hu sɛ wo nkɔ o yale ana o se menyale ana me se na ada na ya wuti fi wa ye bibi wa adwuma ni mu ana enso o se dabi ana me jai ne kakra tedi be week na me se abusa no afi na ase ni bu afu kakra na me se adwuman wanyini ntina me din ka kire wo no hweso na sua na usua wa na be yeden ebeboa wo afi me bayi ma me kwa akro se adwuma me ho de onko biem onko adwuma na me na kotu onko biem enti eye na me se kemi ko bo ma me na odi manim na mane no se me kura madam na frɛ me na me se me ba wo na wo wa bai na me se maka Lydia wasi wonko biemu ana ma me frɛ wo ofra asi nye bibia kwa na wonye de onko ana ma me yɛ se me de menyae wo kakra ne enhwade ene yetetena nti ewo ma ba sabusumi mienu dako meko ekwan ho ba ya na wafa na fidie na apepa ho kama esi ho na me se na fidie no de kwa wasi wo de kwa ba bi foforo akwesua adwuma na me se na nya na ase wunye madam ne hweye no nanka wunye bibia nka ntiko betimi afiri ho sa wo kwa ba bi foforo akwesua adwuma no wa mfimi na otama fidie no odi ni tikata so no okyekyere ho na otama fidie na odi koye enti wo koye no na me se akobo maame na mane na maame ne se ya jane se wono anya ne baabi no kwa na me se me ka obesa de beto me so no eno na ha me no me nsa nya sika bia e man so mfa nkotua ho ene ma ene ti na mane na maame ne se jane no wonni ne sika wode kwa akoya anka wonko enti woni okọ no aba no start adwuma no ene da bia no ko no sa kopempam ntale a ehofo nso o mu ade ama no kopempam no de ko
enti ewo ma fedie ebe se bosumi mienu e komiensa de na wo ye ho ti efiri wo kono okwa o mafie bi enti ahin so na me friend phone so me friend na wase wo de meba watu afiri fie a wo ne timu no wo mabiem na me friend phone so wase meba enti no ka so beba no wa ma eche na ne nua ba akon so o we krom ho ono so wo no se wo ba me ho aba betena ma hwe no to oba ye na me ka che no se wo di ja no wa friend na me se me pese me hu ba bi kura wote so me friend na o me family den enko ene nti na mani abre na fi se bibi ko sisiesie ya e besa de brem na ye den ama me enti me kan san wo se wo di atwen se ne nua na friend no so ma me no ba ye enti oba ye na Asembeba Dabi obi adan ko be si de niema tena ne niema bi we ho na won de woko enti oba na me se ahefa ana wakwa akwatena ho na obeka se be ma bi na ebo anon se obema na asua adwuma no wakohia be ma bi so obebo ano enti na oyi na firi ho a wode ne ko nam se afia wa anya ade ama me na obi so obebo wa sani wo ahun se me ni bia na me so me kan che se me ntimi hwo te me mpene me ka kire me baya nim se on fa ba ma ne mra me kan che se me mpene ma ne hwe me amehwe ma de me bayi ni me ka kire no wan fi me ama me fre ni nua no biem na me se ka kire lady ama me se nipa kro na o ye me san me mpe e be wi ase me kwa akofense mbebiri abele me enti on kan che ba ma ne se omra me ma ne hwe no me amehwe ma de na kasa nyem wo kan se obekwa krawo na akosua se ya na mka chense me ma ne nkwa krawo afi na obefre ma misika menye bi na ma mo anko akrawo ye ma me mo wo ho eso me ma fa wo ha bi enkoto wo mo so enita ma ne tena na mde no be wura mu Asembeba Dabi ena ye kan wo mu ya na me se wo mu ya de ne fa be ma ne bra na me hu nipa krosi we na me ni obi ada me kan den ya me be ko wa ma bi be ma na me bi che se wa sa me be ya adwene kura ma me kura me jimi me tiwa me ho kura popo ene watutu akotena be ma ko ne ene wo ma kwa afe me ho hoda ko be ko kwa ho ba ya me be na atifi wa be fi ena me se are ne de wa nkwa adwuma o se me yale ena ho na me busa ansa na wo yale a ba bia wo tie ho tena wa na ba ma ne hwe we na ha ya wo ba die yale no ba de wa ha wa ankasa no adama de achi ti ade achi yem sa kwa ba na me se na wo da ho da me ka cho se so de na fa wo ya de ne ye den ekọ fa ko ba bia ya wo di free ba ye yeah we mu ya me no sa adama de achi ti ade achi na me ka che ne se sabi o me ni ahode me ba ha se nso na me ni bi me be sere obi fie ana me betena ye enti ma ba ma me ni no enkwanye mo ma amfa meto me so e wo fia na papa ne ba osanya den abetu me no wahu se wanyem wa so me busa na che no ka kire me se onyem ana me bufu ye enti ma me ye se me yi ni niam nyina ye den atoto agu ama no no de akoba ma no enti ho no no aka se ofre be ma na ma me ana ofre bra na me se me de ma san me kan se on fa ne niam na mra wo ho fi se mo anfa bu u be ma no anfa bu ekokora anye den ama me na makobo ne papa mpa man ne fi se me meja ware ntnya me ni me kru ne nam na wo fa me ba edina ko si anyem no wie wasa pam ne se wo mra me ha dabre ni ha enti wo me fa na ade enko enti ho no ana wo se opa me chew na wapira be man na e pa wo chew wo se opa me chew na wapira enti na mo no nko aba na opese wo ba na wono wo ba na wo be ka kire me ana me se ne wo ma ne mra ho awa phone so na se ne ma ne mra ho ne du tama wo aba wa wo ba na ne naba ana wasi anti Mr. Ori ma ne ntena ho na meba enti di 3 days biem ana be ma ne e share me se enwumre wo beba te me kwa ho ba na me betena se twen na ne enwumre ko bo be 3 mo no ba enti oba na me busa ne kwa so wo kan wie na se mo wo kan se wo no ana oyi akora ne fra adwuma na me se hwe akwa na wayi na fra adwuma num na wode na koto ba before me nsire wo me nsire enti se wa yitimi ade wa oboso ayi me ba no afiri mu a ekọ ba befofura na so wa sa akwanyem ne dia
mempasem mempaneto fa ne kɔ wa wo wi a wa to ane so kopem sɛ akora no ko so adwuma sɛ mfie enum o sɛ mfie nan o wo besua wo be ma na sua wie ansa na me ne wo asɛm ayɛ den ayɛ kama na sɛ anya saade a mempene ho ana so wante me pa kyɛw o mɛyɛ na Lydia mempena anka menyɛ den memfa no enko yi ni mfra adwuma mfa ne nkɔ baabi foforo na hɔ na no hɔ me hwɛ a emmoa no tina me yi ni firi hɔ na me se nya ne mmoa o na emmoa ma busuani bi ante ase wa wo de wo pɛ akɔyi no ɛhɔ no na me nte ase sɛ bedu bi na wo bɛka biribi a me mpene so ma wo saa ɛna ka wa hɔ ne yɛ na wo ma na kɔ wo yɛ nti me yɛ sɛ me de me ma ne ntena me nkyɛn to wɔmfa na ade nkɔ ɔte ase na ɔde ne kɔɛ nti akyire no mehu sɛ wakɔ ha dan na ama me bɛyɛ wɔn na ntena dan na ɔwɔ nu ɛdan a ɔno bɛɛma no no ɔtim no wansa ne na ntena hɔ bi wakɔ ha dan ɛma wo ba no ɛma me ba ɛna ɔno bɛɛma ne nso te baabi foforo wanyem na wie to aso nti me de me te no me nso me mfa ho bi sɛ me wo na wo hwɛ no nti edu so wɔ no ama wo no me hɔ wo no ɛhɔ a to owie na bɛɛma na afa afon sɛ wɔsrɛ me wo kosku a onya obia nhwɛ no nti ɔma na ba me hɔ to opa me choma ne mra na hwɛ me sɛ awo de anya de bɔne ma ne mra sɛ de wa na ɔde usika ba na me hwɛ no te me wie na me no aduane ma na ne ho kyina na ɔsa abɛfo ade na wato adwuma ne so na me kan sa nti ɛhɔ no ani ada na wo mi in hospital free ano hɔ no de ne ba na me gye no agya wo de obi bia ba na ya hwɛ no no akra ne de no akra ne nyine onya ba so me nan ana ade wo papa ene wonafo ba mi nsamba ai so mbeto akra ne din ana oba na me ka che papa ne se me de waye ne nti me ma o me busuani bia ma ne afi se akra no wo adwumam nti we aye fa ho e wo nkyɛn me ma obi ama ne nti we no nkyɛn na wo ka no se wo beto akra ne din me nso me di ma akra ne din kam nti to ne din no to ne din to wi am ka che papa ne se sɛ ne ba no dia adwuma na kwara ni sua na wasa no na ɔma ne tenkyɛn no wa wo wi akwara ni nya 1 year ɔma me ba ne kɔhyɛm me ma ne 1 year pɛ ɔma kwara ni kɔhyɛm ana papa ne ti ase no ɔse o ne ba ne kwara ne na kasa nti akwara ni nya 1 year ɔbɛma na kɔ school na ɔhyɛhyɛ ayɛ adwuma no nti akwara ni nya 1 year efiri wɔ kɔ no ana ɔde ne bae to ɔde ne bae no na me bɛ kwara pɛ sɛ enka me megye no ana me so ma be ma na afa na ade nkoto school na onhwe na ade na onfa ne nsan koto adwuma ene wasa ye ni nyina so okọ ye ji school ye do ne me nim bi so hwe won sa na na okọ adwuma mu nso 1 year maayo me wo hwa be sabusumi mienu a ekọ miensen me to ma ade na me nya akọ ya masia asema waka ne se di ono ba na wo no obeba me ho enti phone so no se o sika no na se ebufuo wo e ma me busa ne se ara mo ko ana was anti me ba na de Lydia ye ne de wo de me ba e ho ano kate phone enti me ye na me se ne me nkɔ ba bia na me tena fia hwe wo ma wo bebe be se no num no mo mai e na me sorry se me kɔ ba bia me ton ma de enti me kwa na me se anya akɔ na me san mechi na me bai ene me bae no one ne papa ene ne nanfo no enan to no ka ho nsia ana o mu bae me nso me ne me bae nko a menim se eyasam kasie bi mpo ene o mo de ba enti wo mu bo mama ne ewie no na me nso me bo mama ne ana me busa ne se na asam ni tintin ni tietia ne sen ne kura ne sen asam o ka ne sen an me ba ne de oni na wie oni na edai awie oni oba Lydia edai awie wan wa ne biem ode ma de ebele me no abaji obi afiri ho ana me busa ne se asam na waka na mente on sankan biem ma mentie wasi ha me se Lydia mente me wa ne biem me de ne ba na me se ne eya me nko ani akole me nyintum ento ane ne papa ane ne nkofo ne ban o mo nsore nko no mo nko da no mo nwina asem ne ho yansa no mo de abana me so me kobo ma musuafo amane ene ja o mo sore koe ento mo kwae na me fra akole yi papa
no so na di nka yakọ wate ama me di nka akọ akaka munsi ma chenti ogitum se ampa se ya ma na ono a ne hwe no nti yam frɛ no ye pese ohwa kola ne wie ansana ya ne no ho asɛm ka na kan na obaye ne ho ade na ogitum nti omukwa na me frɛ no ana oye se ne mempe panimu bi ho no obeba ni asa frɛ no ebia na wokodae no bia na atiasan to obeba me aka na me sa panimu bi na me frɛ nti onu de omukura sɔre kwan no obi an frɛ me bia mu se bia ebia da ba ne ebehia anasese na me am frɛ no se me aka kyerɛ obi nti omumra na asɛm no mde baaye no yenhwɛ ne yensiesie enti omubaaye no ne yetena ase nti papa na me de kɔto nanim na obisa woya amane na obisa ne kunu so amane oni ka bisa ne kunu owie na o ma we se nso to aso me beli dia to aso enti o kan we na papa ne se we asɛm na ɔde baaye no eni agyina so no ɔde agya akɔlɛ abra wakɔyi na firi adwuma mu a wɔhwɛ no enti on pasem papa nka o se oni asɛm me ka gya no agya no ana me bufu hɔ na me se hwɛ enti ne papa ne ma me nyina baby asɛm mo kan se ne ba no on ne da ne gym ana ɛhyehyɛ no nti so ɔnwara akɔra no mo do mo fo ano so nti me baabi a me pɛ bia me fɛ nkɔ ha akɔtɔ a me be kwa me fɛ nkɔ na omu beba ana m sesa monso nti ehɔ ye dede ama papa no kora ekoyi snap ebesi ho se asasem na mo ka kira kora na dia ana me yi snap osi wa kyerɛ mo se me man de asɛm na kwa hemfie ana me de me tikoda na me wo hɔ anti ahemfie no me ma mfa ma adwena anye den ankɔ hɔ na me se me pɛ ba bi foforo a me de me kɔ enti me hɔ na me ka se senso ya nen na wo hɔ me omu de me aye ba ade me aye nua na mo mo so kura na ma me nya ba bi ye den etena ye enti on se wo hɔ no wadan me busuani kura wonye me sa yo nyina chi na me nkɔbɔ na mane o fi se na me nim se saa na oye obeye OTEC na me kɔbɔ ansa na me kɔbɔ na mane ti me kɔbɔ na mane kɔ no kura bisa me nsɛm bibre na me so na me nim se se obeye sa eni nti na ase na me mpese kwa chi nti na me ni me ban ku ana ekọ ti ne papa na be kan ye ho ana ekọ ye so a se o se de wo ya na wo ye o ka enti me de be gyan so ane se me nti ase se me de me bakoto adwuma me ma na so adwuma se one ne wo ye ekọ mfie nan ka se bi o me ni bi kwa nka ma wi ma hwe ma de awi enti se wa se me ban life de a me mpere so se ono wanya adwuma na me ba ne metene fie na me ye den na ma hwe no me ni bi ni ba bia nso de kɔ ana m ka kye da se o meja me na me famila ha na moni ma asem man sei oba veru die pa ni hian ade hian me ne se akura no obehwe no waja no kura na obetwa bosumi sika ma no se bosumi bia se na me de ma fie on fansu adwuma no na aban krata so na ya twera to ne ba ne de ono na awo no won hwe na ono na lie enti me ba na wo se no anu na mani abre fi se yen ni bi nyame na hwe yen ti se wo bese no de a ono behwe no kopem se mfie na akwa no hwe na anu nti na ma me de ba okay atiefo maada nso a na awiei owo yanim hai sante be kwaifo eyemode hye danso a na aba yanim ha ese die afrantwu bronko eho na wabo ne sese a wote na krachia wo de oba akoto adwuma mu wode ne pɛ ayi oba free adwuma nim de akoto adwuma foforo so obetumi ahwe nti no yi ni free baabi a wo de ne koto ye no na akoto baabi foforo na wode oba akotena na wanyem oba ene na wo na wo kase ode oba ebrew je oba na nadwuma mmono no saa krachi no no wote hin ono wati mwankom ana me ase yenya nka wanse mitimi ni fie odi minim unnim baabi a minim baabi a wote ni fie ankasa de minim na ochira de wo mwankom ho aha ochira de we ochira de wo mwankom ho a bronkom school be no ha abai school na wo bronkom abai school na wo bronkom no ho na me de wode be chia me a wo kan sa ho na ochira de oso ochira de wo bronkom die
JHS your friend is a cratch teacher ni media oba obondi so the Mr Daniel me de minim no no your friend Daniel dey Daniel Opokubua hen muntwire nkrata mame Daniel Opoku Boa hen ofiri hen na be kira de obronko enche ne maame mo wasantase ti sese wati bronko ho oti bronko e kira de wo bronko DAJHS Daniel Opoku Boa hen yeah papa teacher what's that subject be science teacher pa na wo for ba anyem ne ntem sa no Dabi yenya ne sa science de okọ tobo o de doctors no wa ha o be provide de me penina wo ba science mu a media English na mkyereye English antwi and am kyereye enti na ba English ya ma ben no sociology English ne de me fa ni agro na mom eba science mu a ye wo method bia ye de prevention of pregnancy eno no e ya akukodrofo yen akukodrofo na eye obunye du a untumi nye eja kwa mi say untumi nye don't try oba de achiame untumi nye e ma ne try be me du anadwo no kwa na nte kwa say untumi nye na anu say bisia no affordability side ho untumi nye sa eyi no ye friend no in science term na da me bochira okra ambon say Dabi quatus interruptus it is in the science enti wa we science teacher pa na unim sa interruptus asem ya ye kan na sebe wa fa abaya asem wo ho na just 1 year pe wo de akwanyem ge no sa na be sinema me so sa na ye no upon this interruptus method nyina wonim ye tofe de ne hono no hye ho a enye de enti interruptus yi wo hoi onya kukodrufo senka ne buadu a enko betumi eno akukodrufo na yo bisaja taba okura untumi nye edi yen pamo chao abaya no a ye frɛ no afia Lydia ono na oni teacher ni Daniel Opoku Boa hen ne maame de na akoto adwuma mu wa free ni maame achi se be ma se oyi na free ni maame adwuma ni mu e de na akọ adwuma foforom one na tena ampani ampa one na akotena afia achi wanyem no wanyem ni wie ya wabona bare maame nkyɛn maame ni se da bi menyew san akọ wakotena be ma nkyɛn wo wo ye ene ye de ne baaye wo se da bi wo de ehwe oba na emom me ba ne nso na akwada ne wo na adwuma mu ena wa wo de wo peyi no de ne call ba bi foforo konyem no enti se wanyem na wi abema wa be ye wo de bibia ni a akire osua na adwuma ni wi a ye beka ho asem afedi ye wo hɔ a ya ante somesro na jame akura ifiri so abehwe fom kutukum adai o se be ma ne se ontumi ne mentina bio e de na asi afi a ho te sai bra wanim o target ni bibi kokko no why kasagu bibi kokko nim ye frɛ wafia afia Lydia wo mfie sai 27 years 27 enti wo hu teacher na wo sai okay number 24 na ne kotena ye na obi a wo maame de wato adwuma mu adenti dia na teacher kagu wasum nkwanti e ma wo jai wo maame adwuma ne call adwuma foforom na ye di enti afia na ye di entia kasa na wanyini unsa time ne de adwuma e di entia enye bibia hwea o fere braya obi se ade o fili braya wana na untumi nkasa nhwemani mu okay former teacher why is the teacher always a teacher enti sesia dia na wo de aye be ma na oso untumi ne wontena bio ka kire me kasa gu wi oboa ende
deɛ na wode ayɛ no obi mfiti prɛko pɛ nya deɛ deɛ na wode ayɛ ne nti a wode waba sɛ wontumi ne wontena bio me da me ne te say like me ne bo bla say obeware me to a high down me ne akra na etim ono no so ti ne fie enti ode me fon bo besia fo a che wo so na me ka che say onyi besia ne mfiri so enti me ka che no ka te me je o ho no sa afre me sese wo twia e ka ne free phone so ne me awie me ma mfa ne serious eh asem na wo ka ne serious ha e free wo ko no ye ne ho basa nti akwa ne be yare ana me free no ana no aka asem mfa ne ko hospital nti me ne ko hospital no afi de dru tam tam ko ji aduro no miniska o me ho me free so a onfa ani e be fi nti e be fi no ade a hyen no na me se me free no because me free ne kula a onfa ti me ko be a otie no anti ano papa be 6 o'clock na me ko ni fie ho me ko no no sorry me born ni do ni no bebi obi na ma me wura inside me ko no ba foforo wo dem ho oba foforo wo dem ho ba shan sa again no me hu no oni ni several times me bisa ni bi o se na danfo no e wo bronko ho ba again baby o te personal de minim ba again minim no minim baby a o te me hu ne several times ba me bisa ni bi a o se na danfo no ntim de me enti me kwato no ho me anya me nwanwa enti me ma anko ge ne so me ne na anya hwe na obuza me kwan so na de me de ba me de ball no enti me de ball ni wie no no se jiso ne me aba baby a me metie ti ye ba baby a me metie no e ho no ana edi kikirikiri bae o se won tue ska na me se won tue ada me ma ne mpi ti me on tue ade ska eduro sika no ya hospital be no on tue aha na me se on tue ada me ma ne mpi enti ho na di kikirikiri bae oni ni mienu me pa shan e o dem na yeska say 100 cedis me fanza na 1.7 ba o so betwa 1700 de on tue 100 me pa shan ne ba hospital bill no teacher ni aha enti me yere na ana otue ai o diska ne ma me na opie koe enti opie koe no ana me say kwan na opeso de me fashion no e nkwase ebo no obu me mimishia na ma mi nyina ho ala no so ma mi nya me ni mienu ntem asem enti mi amene ni bedele enti me efa me ba ne uniform ane me de na mdi go back to mbi na me sa ko ofie ho me ko store na ga ne wodem ho o ko ni fie ho esi ade a won so wo ko asetena wo ho enti me ma me kwa me ma mfle no enti me ko na wono wa anko school no opie free me ho na so ko school wa anko se wasan ko fie se sa no crotch aba ya be bo crotch sa no che se wo kokokro we nso se wo de wo wa ba fie a ese so kokokro we hwe obo wa bo crotch da oh David me mo bi da aja kwa me wa bo crotch da yeah crotch and everything se ma mienu abehia wo ho ba bia kasa o gba tro kasa bentio o te anke aha enti no wo da so wo fie de me ko no wo wa be fie no no ana ge no ana na danfo ba ko ye fe ne suka sa suka na ne di mu ana okeka me ma teacher ni no ono aso na say di mu suka krona wono si e teacher ni dabi o body coder e wo bronco mu ho ono na say di mu no wo di say adwuma we say suka na pe ma de ma teacher me de ho de da we say wo na be pe wo ma teacher ana teacher suka kro ya so na asan akopɛ foforo sa de ma teacher enti me kwa no no ke be fe ni promoter suka promoter David on the promoter aha na o ye there between a doorso a promoter any girl no ana teacher omo wo dem ho ti me kwa ya me wura dem ho ana suka ni busa me say amane ana me ka chen say te say me so ma ba asetena ye nyina ye be wale ana me tena na me yi me ba to na kra na dan me yi ne to ho enti ya tete ho sa ana suka ne say me mfa me bag ni mpi na me mfa nko na ombe ba mama na me say me nko nne enko china so wasi ne bo say oni mi jaye a onfa kwampa so no oni mi njaye adekodi a me hia no meje ansa na wakọ ba bia hoko because me mani me bo me kwase a enti me tena adam ho a enti me wo ho na me hu so papa aba o papa ba ye no wanchia me ana obehwe adam ho no kaza nyanya mu no so no afle andisi omo okuo bi wo ho omo chama ya omo ne ko
no afre na ba se ono so ne mmeka sana mimi nkofi nti na papa ne nso guso ono mmeka sana mte menko nti ono mmeka Bronco ho NDC chairman ya wo ho Dabi omukuyo NDC kuyo eno omo chairman me ba chan aha no oguso ono mmeka sana nti ono mmeka sana na papa ne bae wanchia nti ono ne be hwe dem wa no saka apontum no pie anam dem wo dem ho na papa ne ka se me kwa nso na maye nkwan bi wo fi nti me ko me fie ko se be sei nti me de kwa me de ko se me ko hiti nti se be sei nti me de kwa na me de ba yere si so nti papa ne hu se me ye aduane na o se me didi wi a me nko fie na me se mate nti me didi wi no ma nko ana me hye hwa nti me hye inside hwa na wa de ga na ko hye suka ne nso ne mpana bi wo fie ho no the guy na kwahye guy ne dem ho nti opa ne bae ni nyina na guy ne wo fie ho nti me wa ti dem ho no me wo ho no ma ana okofa guy ne bae inside ma ne bedware bibia wo inside ti me meti wo wakogina ba afa no so nim se me ne guy ne be ye bibi nti wakogina ba afa no na guy ne dware o dware no se di na chi be dem ho na guy ne be siesie ne ho ana one ne pie no ko gya ne kwan nti meti hwa nyumrem ana me nso me fere dware we nsam dware ba no ti me wo ha na obeka che me se o mo kom ma me ho nti me mpie no nto ne pun one ne ko ma me ho me ba cha nyumere no enti wo oti hwe die pa the teacher Daniel opokubu ahen o se wo de aye ni ntia o so ntumi no ntena bio de ko dia o gina so ne se o se me mu ade na wo mu no me ba cha me bu ne pa me mbu na angansha se no ne menyimu ye no o de me sie ye se baby ana yeti ne ti blonku woni menyimu wie no o ka kire me se ho na obeyi atum se waware no waware ye no ne ne yire nsensem ensi ye o magyan but oba ne mfa ne nsam bae enti on pese problem bia be banyinsen mu wonsem enti o ko ha dan o me ye free blonku ho na o ko ha dan o bu akwa preko Osisem ebu akwa DKC eho na ode me kwahye minim eho na minim wo baby a eho na ode me kwahye tobo na oho yi o yama mbuafu wo kasa nyina oho ye mahiba wo na ma me de usua adwuma wo Bronco ho wo no yi wo free wo adwuma na wo mu no wo kosua adwuma ne foforo we hen Bronco mu ha sesa tam no onyanyem enti wonyim wie no yi wo free Bronco e no wo kwahye hen ebu akwa uhia sombo Professor Asumbo o se say obo Professor Asumbo mesi abaye ya wote hwi wo hia sombo Professor Asumbo wo ma me de wakoto adwuma mu adwuma na ye de wakotum no nka krakra obatan wo betiti ni mo awirem nka betumi de awi adwuma no na wo wanya baabi asi wo ma ba ma bedaadaa wo ne wo betina hwuka nti hwuka ba mu a wo ni teacher akwa akotena wo ni teacher tena ya wo yi wa firi ma mi adwuma ni mu e de wakwa akoto adwuma fufurum wo nyim wo wie ya wo yi wa firi Bronco ho wo de wakwa akɔhye abu akwasi dikasi adai to de bia ya na mo ma wo ye ya mo ma wo ye ya abaya mi se wo hia sombo wate kase yo abaya mi se wo hia sombo wate kase yo abusia afutuo nsachwa ni pawo je senso hye nti mpea he ene yankoso antufo mpea he ne yankoso antu Ghana mabun efu efa saa ne ama we hu chese yetufu kra ya bre aden yetufu ya bre na saa story we se utie no amfanya futuo amfantu hofo na se obekoso ase wa bra bose dia ne wa wasema abusua mintufu bia biem afutuo bia ne ho biem e de mo bia mumfa we ya entum hofo youth no mumfa we entum hofo na mmoam afutuo bia ne ho achen we yo futuo bia ne ho achen we eno nti menka sa biem utia ebeboa wantia wa wasema abusua me de besia da sene ya besan so share biem like video na share na subscribe for mami aha emergency Ghana TV medina na akosua adepa da sene ya besan so share biem
Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.